Kase aduru so. Say yedi edwom no achiri si yebeto dwom no a yebetumi asama enyuna dwom. Na me ma no de mo ya de pa asta. Hey. Na watwe ne na me wo boku ase aso de. Na ye sha asore na se no. E na owura na odi mfimfini se emma no ye kono laba na ye wia na memo no asa. Yes. Etibra emma no sa ya godu se eduro na ka amko e no so e na mema no ye de be chira afi no mema no bo mo se. Ana mko ji mark no. E na se mema no so wo mo an so ya we dada ye bury. Yes. Say emma esa na me mi jira na me hwe competition no a na me kwaje ma wo be ma enipa watimi asama ya twa Yohana suboniti hwe omo ya agro sasa no hiri yo si wo bisa de ope. Yes. Wo akobisa no ma me yesi musa de ope masa na yo hiri fe o si Yohana suboniti ko na se biti no ope show ye twa ne de am oba no de abre no ma me. Yes. So de ye den asariti ye charity. Amen. Onyamis. Amen. Asade mo ya de. Ni mo ya mo nsa emu ye be. Enne ensem o ye firi ebona da no abeka ya abesi enne no. The top of ina medeba. Na asem bi aba makoma mu a ebe boso be nwotwe ni. Hwe nyam so e wo wiase nyina. Owura bi twere okrata bi na se ba bi amena bi ameka ho asem. Ewo Yuda etimi ensa. Ye tire. Echichemu mi ensa ene nan no. Jude tell Pancho ade no mahihya ma mo. Mahihya ma mo. Pancho. Eh. Bedu mure bi no. Wo yesa nkani na begina dwemu a tworo na fakuta. Obia no ni asem. Asem a wo ka ho ho di akire no. Ene hia. Yes. Say e kwana say emre nsem bi yanka na jiri fo ne bi to papa. Bible bukuta ye de. Hwem ne bi em na kenkai. Ana Bible so ba sa wa to bra. David. Bedu asankafo ne ye be tworo. Ya ba ka kyerɛ sɛ me matoro. Wote wɔn wato kyɛn. Awurade nkae. Amen. Ti ma hyehyɛ ma mfu ana me ko nye nyina na bɛyɛ adwuma. Okay. Deɛ mɛbɔ so no fast. Okay. Because e ka me ko ka ma preach awie ma tena se. Yo. Ana wo ti ase. Ka ba bro na me ko. Jude tell adofo enam se mebo modi nyina. Ɔse ɛnam sɛ ɔbɔ mmɔden nyinaa. Na ma che enkwaje ye nyina de no ho asɛm. Na ma twero enkwagye a. Ye nyina ye dia. Ye dia. Ɛho asɛm abre mu nti. Ɛho asɛm abre ye nti. Ehia me sɛ afɛ die wagye ato sɛ so ɔtwo. Me kyerɛ me bre mu. Na me di atumfo. Na ɔde atu yamfo. Sɛ mom preach di oje ma hotefo ne preko no ho. Amen. Amen. Yam preach di a wɔde ama hotefo bi pre. Adwuma yi ebi abɛyɛ ko. Sa ye ka Peter no na no wura ne gina na oba Amponsem de waduro masa Peter no me nuru wo mo. Ye nuru wo mo. Yam preach di a wɔde ama hotefo no. Ɛho preko no. Bi no ma di kai abɛyɛ adwuma. Ye bɔgya brakunu mu din ne abɛgya benom. Pani Joseph yi ananse wo twa mu. Ani yawura ya ne nti ne mɔde mo nti ene ye nyina yehyia o mo twam ko bɛgya samse no ene bɛgya samse baba ko ha teacher sorry we all US Bonsema no. Amen. Amane hu na wa fa mu ansa na ono ko duru US no Amponsem me ka ebe se me madade ma chonya wo wadade me memre enti yam pirikidi a wode ama hotefo preko Sa Jude 4. Na nipa bi awie ho afam. What? Awie yo. Na nipa bi awie a wo ho afam. A wo fit ti ahwe wo ho asam. Ade afọ. On kan sa na ye bifo ana sa na ye sofo. Enipa bi eti wo check wa ho na ye baibo nsam na te ha. Wo wi a wo na wo te. You are antichrist. Yes. We are antichrist.
ho. Ɔso ofitete atwere wɔn din ɔho asɛm de ato. Ama saa temu yi. Ɛde ama saa temu. Amumuyɛfo a wɔda ne Nyankopɔn adoma ho hwee. Ɛyɛ. Ɛna no social media yi a mo de mo sɔ de a mo de di agoro yi. Ɛna mo akɔ ohun sɛ nkurɔfoɔ bi ahuru sɛ ɛsi nkurɔfoɔ bi ba saase so. Yɛ from aliens. Na medwi ne ho a na ɔmo kyerɛkyerɛ mo sɛ ɔmo ba ɔmo yɛ hahae. Ne nipa nam na ɔmo bɛwie. Nam sɛ ei. Na no ntutu mbɛ yi awurade kan yie na ɛba na nkurɔfoɔ yi hyɛ dam yɛ hu ɔmo yi ana. Abrɔfo de ahwɛ ɛbɛ ɔbɛdaadaa yɛ ne amatemu de ɛba kora yɛ hu. Ɛso nkurɔfoɔ yi sampa sɛ nipa nam na ɔmo bɛwie a ɔbɛma ɔmo aba Africa ha. Wɔn bɛyi aso ɔmo agu plane mu de aba Africa. Bisa ha deɛ ɛnue ne nkuru gu ha. Ɔmo bɛwie yɛn. Saa na ɔmo so ba teɛ. Wɔyɛ duro wie a na ɔde aba sɛ ɛmfa nkɔ test Africans. Na aliens bi ba na ɔmo nim nipa a na ɔmo na ehunu a wɔekɔ ayɛ kɛ ɔmo na ehunu anaa meboa. Ɔmo na ehunu tɛkifoɔ so ɔmo ehunu. Anaa lɛgɔnfoɔ so ɔmo ehunu bi. Na saa nkɔfoɔ ekura de nim degree na ɔyɛ anɔ mbɔkɔ fa. Adeɛ yɛ firi aseɛ kora yɛkyerɛ nkɔda yɛ adeɛ yi yɛmfa span na ne yɛfrɛ nsɛ screwdriver ɛnkyerɛ mo mu nsɔnsɔnyɛ. Tortoise. Snake or squirrel or puro. We are trying to go international. We are trying to go down. I don't know what I'm saying. It's a Koran who we should go as what the two go with engineer our head. Engineer our head. It's yet to a very well take a forecast over your car. They are poor for. There's a friend car of poor for. You so full of quality. Ebesi na te sɛ enti yɛ ne yɛ ahotefoɔ a awura paayɛ no wapaayɛ ama dwumadie bi ɛka ahotefoɔ a mememfa nto nkrabofoɔ ho Hindu ne Buddhist ɛne saafoɔ no nyina ka ahotefoɔ a menka wɔn mo asɛm na deɛ yɛhyia yi maame no obi baa yi o obi baa sɛ wɔbɛpɛ asetena mu nneɛma bi asetena mu nneɛma a wɔbɛpɛ no ayɛ sɛ wayareɛ ne yɛde wakɔ hospital wakɔhyia doctor wɔni nwoma abobɔ nwoma yɛ operation ɔhwɛ wo sɛdeɛ wosi po ɛne wo ne daabi ade wei yɛ honhom mu yareɛ wakɔpɛ nyame nipa bi na wɔnyɛ dɛ yi wɔmmoa wo anaa meboa ɛgya adeɛ no dɔn sɛ wapem ɛna wonankyeyɛ a yɛnka saa nkyerɛ wo a nyame aboa mo abɛwura gyidi asɔre dɛm. Yes. Maame na wɔnya nkwa na yɛwɔ ha. Ɛnam asɛm a mede bɛka no bɛka sɛ dankwa. Yes. Adeɛ a frɛ dankwa. Amen. Ɔbrɛ ba wobɔ dankwa bata ho a ɛbɛba w'anim. Amen. Ɛna mo aba Nyankopɔn nkurɔfoɔ a yɛyɛ ahotefoɔ awurade apa wo yɛyi sɛ kristofoɔ. Menka sɛ gyidi asɛm o. Meka akristofoɔ na yɛn na awurade adom yɛ biribi. Efisofo 4:11. Epacho Efisofo ngoma no. Eti 9. Muntie wɔ sɛ ahotefoɔ kɔ. Echiche bi du baako. Ephesians chapter 4 verse number 11. Ada na wɔn kyerɛ wɔn ma so. Ɔmo yɛ ade. Kɔso ɛ. Efisofo 4:11. Atifi ntwɛn ne sɛ adoma kyɛdeɛ hodoɔ ne ne botae. Mo. Yɛkɔrɔ ahotefoɔ ndi awurade de dom wɔn a ɔmo de yɛ adwuma. Hɔ. Na wɔn ma binom ayɛ asomafoɔ. Na Bible say yɛhyia yɛyi wɔn ma binom ayɛ asomafoɔ. Ahotefoɔ so mu asɛm na meka yi o. Na meka deɛ bɛwie dankwa. Na dankwa no yɛmfa na busuafie. Dankwa no yɛmfa na santekyɛ mu. Dankwa no yɛmfa no sɛ mene panin mu. Adwotofoɔ panin. Sɛ adwuma a woyɛ yi dankwa bɛbɛ mu a woyɛ de apere dankwa. Yes. Anaa meboa. Ɛyɛ na mpanimfoɔ bɔ ɔba a yɛ ana yɛ mefɛ o. Ɔnamurunkum wɔ ɔba. Hey! Ɛfɛ animonyam wom. Yɛno ne dankwa no. Wi ahotefoɔ no mu deɛ saa.
Some of your this year, number dear Konya. Some of your this year, very dear Konya. About this year, you're very. About the same good in it. Nancy, you're from dear. Some of you so. Say about you so. When you're one Sabusa. In Chama. Say, what? Say, super dear. He's opposite him. Nobody. Any about you send who happen is still there. It's okay. We are seeing Yami from there. It's in Yami from there. Send you the power to your Piara. So, the woman to a 3-4 songs. Nanyamia, I Kai one new war. Heaven. Down. You could have said, Amen. Hallelujah. Amen. That's right. I want my business so you deep for. A bit of so you deep for. Didn't be Bussas. I'm going to come make a sack of him. A bit of so you deep for. I want you for soon. I'll be away. That's right. A bit of so as a pack for. A pen and Sonada, who would have cast and then run your 2 hours. Well, we are. And now, I go book a similar midday. Or say, I hear I say, you see and Tomago. And your day. And I want to know what. I was sent to my own to your finger. There's no one had tunnel. A real one. A move about. Oh, I love that message. A move about. And I'm a war. Who does find over count of Sem? And I'm a war. Yeah, you know, here down one. What might be in my ear? As a pack for. As a pack for. Yet, you look. That's right. And I'm a war. Yes. Yes. Yeah, you look. Yes. Yes. And what before I go home here? Hey, Penny, not another lessy born. We are seeing you to him. No correct. And was he can be in fear or can I opportunity young better? Oh, excellent. Yes. So whom is Anoa? A man in your one. Be an eminent and so Yes. it will be now brought a chair. You make Kevin who's a man for a bratacha. Banana bratacha, my own swap, and Papuano, a bit in Yati. No correct. And I mean, yes, you have so many inside. Debbie. And I'm a boy. Remember, possibly a Diego. My paper so can be Diego. Yes. Or say, as some pacafuan so. And I'm a boy. Yes, you can home. Now, yes, I can was say. Put it. Or say, Samson will be a chasser as a for the other day. Won't go. How's that you with it? Was it so for the other day? What we say will bear 3 times. I won't put it for the day. Say, you need a second. Nampamcha wo. Young fan say, young fan waste means be a man. Also, what she said. Yeah, I'm in the way. Why have you what you have been or dear collection? Yes. I had a mechanic and the so I guess I guess you have ways and means. Also, what she said. Yes. As some pacafu also, and And to us one. A bit of I have 4. a bit of see I have 4. And you are 4. Yes. And when you more and I'm a boy. Pass. We are hotel for soon. Where Rastafarians no money be o. Many are no Muslims. Yeah, we are no Moshia. A bit in hot. Overqua, Malam, not yourself a course in months and go a bunch of soon. What for a couple of years? Yeah. And I'm a boy. And says, you will say, huh? If you say 4:12. You are a pair or yeah. Didn't know Bampa, Okani as some power. Yes. And Chayo, Every day. or how do Chayo? Now, yes, the Chile and Namoa yet to what I say, ye young pie, but that. Amen. It's a man for your quadra. Nankaba, ye second can one. Now, some pie, or how better get to Indra. I can't know what this son, it took on as a mammy. Oh, yeah.
4:12. Na watoto ahotefoɔ yie ama ɔsom adwuma no. Wate. Esi coach oni ball no, dem no di nkoni. Watoto ahotefoɔ som no ama ɛde yɛn Ɔsom adwuma no. ɔsom adwuma no. Enti ehyiam sɛ ya obia wɔ ne bibrɛ. Yes. Obia wɔ deɛ wɔyɛ. Papa. Enti maame no mo ba yɛ ya na yɛ ka yɛn sɛ deɛ yɛ tie. Yes. Yɛ mmoamoa yɛn nsɛm ɛmfa bibi nhinta. Dabi. Enti ria na yɛn ba yɛ amo ka no hu sɛ da brɛ no ano no. Dabi o. Yɛ kyerɛ yɛ bɔbrɛ. Tidi nyame de ayɛ yɛn no. Sɛ mo de mo ho ma Nyankopɔn a, wɔde bi bɛyɛ mo. Amen. Aha yɛ last stop anya yi a wo do pa kɔ ha ne the Hague. Oh. Yes. One more nsɛm yie. Boom. Dɔkta ne refer wɔ no ɔsɛ kɔpɛ nyame nipa bi no ɔnyɛ dɛ wɔmmoa wo. Wow. Na ba yɛ mpɔnkye na ebu a. Dabi. Yɛkyerɛ wo sɛ ahotefoɔ som wo deɛ wɔmmoa no no ɛyɛ tumi. Amen. Ɛyɛ nyame animonyam. Amen. Wote ahotefoɔ som ɛduru baabi a na obi ɛwɔ hɔ no wama n'akonnwa so pabam. Ahotefoɔ som. Awurade nkae. Amen. Wakyɛ me hɔ mekɔ ɛna na owura me kae. Wokɔyɛ deɛ. Ahotefoɔ som no watoto. Watoto ne yie. Watoto ne yie Ama ɔsom adwuma no. ama wɔsom adwuma no. Yes. Aha. Ama Kristo nipadua ne sie Ama akɔso. Kristo nipadua ne si yɛ no. Akɔso. Kɔso ɛ. Akɔduru yɛn nyinaa akɔduru sɛ Yɛn yɛn nyinaa nyinaa bɛdu Nyankopɔn ɛba no ɛde yie. aho yiem. Kɔ. Ɛde ne hu mu baako yam. Ɛne ne hunu mu baako yiem. Ayɛ onipa a wawie nyini. Ayɛ nipa a wawie nyini. A yɛduru Kristo ma yɛ esusu bia. Amen. Amen. Etu wogye to mpa sɛ wanyini. Obisaw. Ɛne yɛ ne yɛ tuufo a yɛ ana wonte wo ho ase. Mese afiri dɔn wo so akyɛ wo ne pɛn so ɛbɛsi ɛnnɛ gyidi do ade kɔ akɔɔto no wobɛgyina nyame anim na mbɛsɛ di asɛm no o. Yes. Ayɛ na monte yɛ honhom mu asɛm ase a ɛna meka kyerɛ wo wonka Lazarus ne osikani no sɛ sɛm bi si awurade kɔdii no so. Yes. Ɛno na ahwinti asɔre ama obiara tumi fa kwae a wɔpɛ so saa bɛ ne ɛkwaw ne asante na bia na meka saa asɛm wei wɔ pra so ɛno a ɛna bɛwie sɛ ɛti sɛ wone pani bi te na asɛm a woka no sɛ nteaseɛ nyɛ kama ne nteaseɛ kama ne nyɛ dwuma ɛmporoporo wo ho nkɔ na deɛ nti agyidi no waka mu ne sɛ ɛnwosra no a ɛdi guu so. Bomiye. Ɛnwosra no Bible ka asɛm bi ɛhɔ no miritwam 5:26 ɛyɛ John 2:26 ma ho nyɛ ha. First John ma ho nyɛ ha. 1 John chapter 2 verses number 26. Kɔ. Was a Christian mo ayɔnkofa. Was na deɛ mekyerɛ mabrɛ mu yi. First John. Yes. Ɛhɔ ano. Kenkan. 1 John 2 verse number 26. Was a Christian mo ayɔnkofa. Deɛ makyerɛ mabrɛ mu yi. Ahotefoɔ so mu nsɛm na meka yi o na meka dankwa. Kɔ. Was na deɛ makyerɛ mabrɛ mu yi. Ɛfa wɔn a wɔdaadaa mo no ho. Ɛfa wɔn mo ɛdaadaa mo no ho. Ahotefoɔ so mu no mu ni naadaa. Sɛ woyɛ sɔfoɔ sɛ ɔyɛ hwan ɛmaa no meka kyerɛ mu wo ne wo kun kye na wo sɛ ɔbobɔ n'ani prɛprɛprɛ sɛ ɔbi akɔte asɔre a tea no na ahotefoɔ so ebi yɛ ni. Amen. Ɔkɔ a wɔne wo mmienu na ɛkɔ na ebia da wieyɛ no Bible sɛ deɛ was na mo deɛ na mo deɛ ɛnwosra na mo nyaeɛ no ɛnwosra no a mo nyaeɛ no ɛne ɛnsa no ɛte mo mu. Why na afiri gidim sɛ mafiri gidim na makyɛ me ho tia mete me ho no makɔpam buru ataadeɛ abɔso okuro ya wokɔ nyɛ kɔ onyaa ya na ahyɛ abɔso yɛ wankɔse ne bi ɛfrɛ sɛ poma no wankɔse ne bi Yes. ɛde yɛ no wagya ayɔ ɛnwosra no nti la ɛyɛ atemmu mu asɛm nti obi a wate ne ho kɔ biaa meka kyerɛ wo yɛbɛgyina awurade anim
Me na me wase. And when me antena say, also be from wakọ nchai. Yes. Na ne kwaka. Yes. Ana me boa. Ana Peter ko busa say empre do say. Yes. Ah, empre do say. Ayan so na wase da bin ka say so tam 7. Yes. Obi afon be say 10. Oh, baby. Enti na wase ho kro. Enwosra no. Ada so wo mu. Ti na wonti bin ko say gidi ne nya de wo pe. Wo de ko ahani the Hague. Wo ba be wu ato gidi ni. Papa. Let me for example bin chira mo. Bi papa yi, meja something. Enti asie bi anade enti, omo ti omo fi gidi mu. Ai true faith. Meja tina asie hu say. Dabi emfuru me sakọ. Meja ni gidi ba ye adwuma, emfie bebere ansa na wo. Pastor. Me chira mo ade. Why you ready say on your mask, get set. Yes. On okro no. What's our waji? I'm here more piano. Winning. I just prove it. Not true faith in all can who. A very jump baby who pay of Fred Penny John say, Penny John, Brabessi me. I didn't tell. Bibi Koso, a security period. Jenny Quachidi, baby, I'm a friend. I dang me going. I want him for swimming. And we am Papa Moo. Hallelujah. Amen. When Abraham. And you know, by no nanti. Penny Thomas say, Bishop Way. As someone you know one canoe, someone for the Sabana, Penny Abraham the Abase. A year north and south, yen change your moon. When you in our way. Now half one called half one called. They do maybe yen up for Chia. They had a yes. 2 kwafo mo kwa ye enti ye na mo kɔ no munya akɔ ɛyɛ memene da Yes. ɛnsa mi kitikiti bi ka ho enti saa da na ye bɛkɔ nhye mu sɛ de ye prepare sɛ ye bɛkɔ adisu yi ɛna Penny Thomas ye kam be ma ne wɔ kokodu a no ye number 1 Penny Thomas na wo be wu no yade ye bɔ no no ko no watu amana bi wo baby school for no mo wo no ko gina mana no say we ya mo ye ani hwe ma dwene fa nya dwuma Yes. ya mu sa ma dwene fa anya dwuma Yes. for the one who wa mo ja amana no tuo no you bold or you brave mind and what you krata akoma Bishop Ampadu say asemu a asantefo on the bedroom when mo discrimination no aha na sha ase asantefo on the bedroom when mo no someone hwe anya ho adwuma hia mo ye ba ye yi asore no ye di kan papa mo no on be ka kire he sabre ne ni makurufo sam no ye no nyina na wo makuru ye sum nyame and the field of on so bad true faith no mo hwe no mo amfirim sabre no ka kire me re so me wa no ozo field of on so and the on so for the abasa for no awade no ekura abeko ni nyina de eye ma wo ana ja wo kire no ase na ware so ja se enti Penny Abraham yo ye beka bo obewu to gidinum Amen. obewu to gidinum Yes. the mother church no wo dem Yes. Yes. e ba mi ne friend Penny Machi wo firi mu kwesti ko nyen di bra oba no kire ne ba bi o ka di bra ko nya aya na nya ka asanketwa na de yo ko nya di bra ka ba de nanso wa dwere se ba bia wo frɛ no enwo sra ne nti ahotefo sum ne nti Amen. oba ba ne namu a chim ono so ko ide wo ko ye de ezo ko ba no ansa no ni so ayu awurade nkai Amen. wo ko ye den ahotefo sum so odi adon ye si efiri ho akɔhen Di baby akọ. na kanya sada se yahunamu ne ya dwendwene dia Amponsem me ye de wo gidim chefa be na me woni ogidim na ni da so bi nti ahotefo som de odi adom ye no De da nkwa. ma me ne mabai mo akwa aba Amen. me se wo kwachi na nne
One sakra wadwen ampre dankwa. Wapem. Yes. And then you refina me banaka me to sichire bi aba. Mama bi a odi gwa ochiche na sichire a se be yeni wan si. Na busa se na da bag na mo fa no yesa na mo nyina mo fa na. Wo se bag ni nyina ko epe. Na me nkan kire nse ne de na afu. Some so me pade afu. Yes. Enti na meduru a watu no container no mu no. Na makoto bi ni achiche ne ketere bo. Na mabu hu akonta. Enti ba na maame no mai. Ka me be kire wo se, hwe, edwa awudie no. So amadan kwa amata ho a. Amen. Wa madan kwa amata ho a, obeto ye ndo. Yes. Na dan kwa amata de wo ye hu a, wo dwene ho na wo dwene mienu. Okay. Awade na wo chi ase na wo dwene mienu. Papa. Dan kwa yi, eni se de ka no yi. Se oba ma yi, me fa kwa bi so. Na me gya no na se ankofa dan kwa mu eye ne dan na wo te ho na bompa ye. Ani ti no aba ya mo wakwa aba. Yes. Amen. Amen. Afei, Ephesians 4, aha, verse number 14. dabi ya ka Yo. samba ba ji mark na fu. Yo. Nti yen twetwe bi mfiri. Okay. Na bra dan kwa a ye ka ho asem no. John 17 verse 3. The gospel according to John, Major 17, verse the number 3. The kai ayin ma me ansa 3:16. John chapter 3, NDC for quotation no. verse number 16. John 3:16 Adamu kai. Ye go school na ye ka. Yes. And wa ba gi ata o mo ani ase. Ken ka me ntie. John chapter 3, verse number 16. O se de. Na said the Amponsem do wiase. Enti wiase na da ho no. Se de Onyankopon edo wiase nya ye ya hotefo nko ene wa do ye. Na se de wo do wiase. Say what the ba wo no kro no ma ye. Se wo de ne ba wo no kro no ma ye. Na obiara wo di ne die no. Na obiara obegye no adie no. Wanyira. Amen. Amen. Si ati se wo mo so fu odi wo. Yes. Ana odi fu odi wo. Na Asobia. asɛm a Yesu Kristo kan ya na me mo ahyɛ me ne sɛ awurade yɛ de udi yɛ nneɛma bebree. Yes. Yɛhyɛ nkɔm Tu ahombɔne. tutu ahombɔne Yes. ɛno nti ne yɛaba ɔse firi me so na menim Oh yeah. ɛna wɔte Mose asɛm akɔ ne kan no owura ne kan no sɔfo ne kan no ɛno nam deɛ me bɛntɔ ɛdeɛ na Mose amɛyɛ ɛdeɛ na wamɛyɛ Onyame somaa no wokae Exodus 2 Exodus 3 4 ɔsomaa no no ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ Mose mahu me ma kɔkɔ yi wɔ mo Yes. ɔso me ne hwan ɛna makɔ Farao anim saa bɛ na ɔkɔdi awuo kum nipa ama yɛ pɛ ne ko no me ne hwan na mɛkɔ Farao anim emogya hwie gu okwa bia maame no wɔfa so ahwie mogya gu bia no ɛne Bible ka Nyankopɔn ka kyerɛ ke sɛ bɔne no butu opo no Wo tiri kwan na ehwehwɛ. na ɛda so hwɛ wɔkyira kwae Yes. saw Bomodin ɛne deɛ saw sɛ woampere dan kwa a mene Saw. deɛ ɔde bɛkyɛ wo Oh. hwan me ne hwan ɛne mɛkɔ Farao anim Hey. Onyankopɔn so bɛdi w'akyi Yes. That's right. Onyame so bɛdi w'akyi Bɛdi oh w'akyi. don't worry ɔma ne nsɛnkyerɛnne ne yɛ afei ɛbaa yɛ woka chapter 3 verse 10 no woba no a ɛbaa yɛ a ɔse ampa Nyame ɔmmɔde mmɔ ne wadeɛ no nyinaa sodeɛ na mmom sɛdeɛ memegyina hɔ ma no nte afei na Mose ahyɛ aseɛ ne wɔworo so me koraa no meyɛ woro dododoɔ mekɔ so woyɛ woro dodoɔ wonya woro dodoɔ Awurade afa wo. Awurade se kɔ Yes. Asoma wo. Yes. O ba no abɔ mu yi. O ba abɔ mu yi. Mo. ade Onyankopɔn bisa ne sɛ ano no hɔ na yɛyɛ Man Ah. boy. nipa no no hɔ na yɛyɛ Onyankopɔn. Onyankopɔn Yes. okay sɛ saa koraa na woka koraa Aaron Okay. ɔno na bɛyɛ ɔkasa maafo Oh. Amen. Wonderful God. ɔmo kɔgyina ɔhene n'anim no Yes. wɔte sɛ Aaron kasa ada Dabi. hɔ na kasa Moses. Na. ebi ɔnam sɔre gyina hɔ woka Nyankopɔn asɛm a ɛkasa na hwan na bɛka wo na yɛ sɛ ka Yes. right Yes. wo na yɛ sɛ ka na wo wakyiri yɛ sɛ ka no wopɛ sɛ hwan na bɛka Wow. ɛno nti ne yɛwɔ ama ne yɛ mu no wote deɛ meka no Amen. amen Amen. kenka Bible no Said John the 17. Amponsem wiase nie. sɛdeɛ wɔdɔ wiase ni Sɛ wɔde ne ba koro a wɔwɔ no ma yɛ no. aha Na obiara a wɔgye ne die no. na obiara a bɛgye no die no Wanyira. wonyera Na wanya na daa kwa. abɛnya daa nkwa Amen. sɛsi a wɔhɔ yi wowɔ nkwa mu sɛsi a wɔhɔ yi wowɔ nkwa mu Yes. ɛna no sɛ ɔkɔ obi ayi ase ne yɛdeda na amɛboa Look at that. ɔyɛ funu Bible sɛ ɔkenama yɛ a
yana So. so on faso Change at all. si ya kan kwa gem ni atem mu dia me preach yi you say no faso che pani gom Amponsem. right me gina ha mi sa tu fu yi me so on faso che no na temu mu de e ho de obi anu wase Yes. awurade nkae Amen. John 17, verse number 3. ose de Now, when you down, no anya dankwa some will be whom ya hwehwe adie ni dankwa We need down. adie bɛn ni dankwa we need down. awotefo sumu o Yes. deɛ nti a yɛhyɛw deɛ nti a yɛka w'anim deɛ nti a yɛtuufoɔ no ɛyɛ dankwa Yes. maame nom meka kye sɛ woamfa dankwa mmata w'adwuma ho a adwuma no bɛkɔ ahye kɔ dɔkta yɛbɛsa ka kyerɛ wo sɛ kɔhwehwɛ nyame nipa bi no ɔnyɛ dɛn ebia no waba ma w'ani na ho Yes. dankwa wɔse yei ne dankwa Some will be whom sɛ wobɛhunu no cranium coupon chrono, nokore nyankopɔn baako pɛ and then there was Sumano no. ɛne deɛ wɔsomaa no no Yes, to Christo no. yesu kristo no hallelujah Amen. woyɛ romani asa woyɛ methodist ni ebisa wo anaa woyɛ kristoni kristo som ne ahotefoɔ som yɛn biribiara dom yɛn Papa. yɛ ɛsɛ yɛhunu deɛ ɛsɛ yɛyɔ Sadio nyango bodi do wiadinie. Where you did the man, no one, no one, or do be a bed in a dinner one Yes. Yes. Ebra obaya wo pie no ana bofo ka kire na yiri se watuma Yeah. no ansuohie na fatutu achichede ho na faye ne nkwan na kwaba ana kwahwe de ato no se akwahwe de wache akwahwe de wache ya di nsuohie de tutu akwahwe de ho na me ma chichede de menka ho sene ne wira fi se ebeduru mre bi me adi jato ne to na watwene ti no oda sani ni da abana ye den asi no Yes. yake de akere wo a e ma ne en haw enye wo de yeso na fa sakra Amen. na hwe dan kwa chiri kwai Amen. Yes. akwa bi ni tiri so ti se bi de yemi enu enye ja sam ketwa o mo twa mo no mo ti ahwe ni bi de se mtwa mo na be ko ana mboa And one emre bi meti afrancho me ba makuru we sa akwa bi di ka pa ye ka se ka ye dam wo de wuti wo di twa no agina aja yanko ma head and you na ka so no obi hwe ka no na makwa he nipa na wo twa ade no na
me who the more friend. Because car no, and your car, me would to me. A friend saying, and Coco Quemu and I said, Quemu has a Techima Quemua, Nasa before my mom was a mother. Yeah. And to be sure, I was a Germany war. No, I couldn't say that the TV price do. When we say between that price and price do. And to be sure, I don't know if you should say no, we're crying for and I'm a come over here. I'm a door, soon to be done a bed. Yes. And now I'm saying because some say more cry. And I know last week. Pokwasi wana, and might be, and remember be I a lie. And she would do a ban, oh, come on, because I will come and say, oh, Mura, Pamchawo, Missy Fanko, and I say, Missia, and to a far one. Now what they will call do baby a voice now, and one on my gang in the oh, no, imagine my dear baby. And what is here? We see no boys and abba. Yes, what could I you? We see no, Obama, you don't tanga. What do we have got that? One person to America, another person to America. No boys and abba. Hey, Mamma Nade. I, what do we have got that? Oh, don't you America, but so to America. No boys, you don't want to go to Mamma said, I saw back here. We sold you 2,000. What would you have on the 1,000? No, I did. Now, what did you go? Homophobia. Yes, you. Now, so, yeah, dear. What shall I say? See, I don't know who I am. Go with me. So, me. I would have been kind. Amen. And I'm a full carnival call and I jump the buy. I just had the send up of 4 more. Number 4. Not even Nimba. I would have been kind. Amen. Can come back in Canyon. Verse Matreno. I see when it down. When it down, So be whom? so be whom? No Korean Copon Chrono. And there was Sumano. And there was Sumano. Yes, Christo. No. Hallelujah. Amen. Mamma no Munino. And I watch and can have and I'm in the nature. Sir, on what down. On what down. Yes. The Yakachina wa we jidini. The Yakachina wa buy it. The Yakachina wa we suffer. The Yakachina, baby, being in area yet. Nyamsumbo tire and on the down. I saw it in Nyamsumbo tire and down. That you are move, a Diana, Missy. Cow, Missy, who say, who will hear it? Asantimem, Hanfantimem, Bunumem, one idea about the Saudi here. When you have it, come in here with sleep. And I'm saying, you're universal, you're free. Oh, yes. Maybe your friend, you're going to Santi. This will be Casa, some of the butcher. Konya Santi, where the I say, the one who could be you. The I say, the Santa Fo, a Santa Fo. Well, because we are down on count. Yes. Agaga
said, "Yeah, can't yet the Emma watch you know." I don't go for one and so it is so. A chair with you, you know. Try to one order form. None more year. And 1 year. Who can Kurumu? No, sure, I just said, "Yen, I'm in a bomb, say a pa, maybe this one, come one material." Yes. Come to your gentleman, you can't watch as much of it. Now, Oshashia, Massa, well, so bad. No Casampa. What can I do? And I want to do. You want who you know, what can I tell? And you know, overcome. It is Mamma, ya can't chill. Nampam Chow, I am man. I do a no. Yana Sayari. Yet you are being a Sayari. Yes. And she down. I didn't go, yes, you change. We just some more kind. Matthew 19, verse number 16. Down kwa etifia semono. Down. Na hwe. Obi ba ho be say no say. Kyerɛkyerɛfoɔ. Ade pa bɛn na menyɛ. Ade pa bɛn na menyɛ. Na menya dan kwa. Na menya dan kwa. Ɛna Yesu bua say no say. Ɛna Yesu ka kyerɛ sɛ. Ade nti na obisa me papa ho asɛm. Ade na obisa papa ho asɛm. Ɛyɛ baako na ɔyɛ. Baako pɛ na ɛyɛ. Na sɛ wopɛ sɛ wokɔ nkwa mu a. Mame mo ate. Ɛba na wo pɛ no sɛ wansrɛ dan kwa mata akora no ho a. Wobɛnyi akora no bɛnyi ne no. Na wɔtɛ base na wɔ bi. Na de dan kwa no a. Wo de dan kwa kyerɛ kwa. Ebiara na bra bɔ no amayɛ sɛ wo de a abɛ. Kwadaa no watumi ada ne ho. Ehunu dan kwa nsɛm a wo de agya no no na wo di akyire. Me ne me mahia maka kyerɛ wo sɛ me ne bibia na mo biem. Na mo nyame asɛm na mo atena mo abɛduru sabre no. Ɛno ne adwapadeɛ. Amen. Na Awurade ba bɛhwɛ mo. Na Awurade ba bɛhwɛ mo. Amen. Wo ya akwadaa ho kɔyɛ ho mɔmɔmɔ bi. Ekɔ gyina girifoɔ mpani no fo nim sɛ mpapa ɛbɛyɛ nyamsom ni ɛna giri mu na owu daayɛ ɛna hwan hwan a wo koa unye hu. Ɛna wɔn a ewu ogya wɔn ma ɛne wɔn maame nom ɛne wɔn kunu nom ne wɔn yere nom ɛwɔ hɛ deɛ ehi ansa da no a o maame wadi ɛ ɛne ɛyɛ akɔ firi hɔ afɔn. Yes. Firi ekuro bi ama ne hɔ bi. Yes. Enti dan kwa fɛ gye wo ba. For dan kwa gye wo fiefoɔ. Yes. Wo wu wɔn kura no ma efiefoɔ ma gyinagyina wo funu. Wo funu kura ma obi anyene gyina no na wo te aseɛ no obi amfa wo ho. Hallelujah. Amen. Yes. Yes.
I don't want to money. Not what go yadi and a kuno. Yes. I would say young man who best friend a bit best friend with you. And pray home. So be at the camera. I am brand through. I'm brand so yet for was it. I could have been and found what talk here. Yet the upper case with Russo and a boca. Amponsem seminar. I am right. Yes. Like a crowd when you say, or so for what did that down? I saw the baby cry home channel. Only couple will be a baby. No, will be can't be no frown. Oh, you can't do a basic. Okay, a second large. And I say, see what Russo. I had it. Can't see what Ben Fienu. Amen. I want to enforce soon. And a down power. No passem. Down come through be a fear. Debia. Down come through Bushabiamu. I would have a pair and one fair. Mamma be efficiency. 4 verse 40 or Kahon Kwamami. And Sonia. Ephesians chapter 4, verse number 14. I said, Now, yan now so anya motofua. Bible say, a better Brabiano. Say, I'm sure you are me pet near Niachida. You better sway and quada. Oh, I know the call. Oh, I can't with you. Yes, you was in the penny with you. So, who was a penny? Vinimu Cobon. There's a quada, Vinimu Cobon. A quada Kosukua, no soup. Nibono. What do you have a mungum? Pakosiato so, a quiet chair. Totofimano. Still, I walk to school in your nose. No, so. Unimu Dache. Oh. Unimu Dache and Quadia. What you understand for who yet? I know one for 1 2 years. You Yakata and near 3 years. My man, because I'm going to tell you, because I'm more for. Yes. I'm more fat. They say, who do I have what? I know who do I have about 1 number 1. To look at it, you think I'm a photo of them. Amen. No, for you, Christo, dear. That's a good to her. Or one was a cell one or quite a cranny quan. Amen. Yeah, be uncle, you go on Chinese. Yes, so Mohammed, who you and Cassia walk. Wonderful. Yes, you was. Oh, boom, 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 my yes. Actually, for mum. Don't go with no. Yes. What is sin the boss said? And I know no matter. Now, only allows us. Now, say that's a cow hanky, give me a bear man who will. Also, when you are sorry, only I'm sorry. What will you have been honor? No, I said, I would have said, many who shot the ending one. Yes. You Jimmy Dino. You were Jimmy Diaz. Hallelujah. Amen. Young pretty chip here. What do you want to for? Yes. That's right. Young pretty. Massa, if that's as you call Swahili, you 45 minutes. I said, Yeah. that's so. Maybe one. Why? Like if that's as you so call Swahili, pass down come here. Yes, it's a typical baby. So, a brano, you're the man of Bobby who would be. Why? Think about it. That was one. Now, ya so anya motafua and church from a beer, a was one. That's why I'm Motafua and Chirachi. And Frama. I will tell you for some. I was one. And Chirachi and Frama was so warm. Was so critical now. That's why I've been a boom. You're penny for a year. You're penny a year. You know, I was here saying who near ma about what a man cost so pie a day at me and bum. That's right. You did a tronic on concern. A Jamaican national anthem. Yes. Papa Jamal will come now will be a phantom of Flicade over to Masina. On the concern in the tour. On the tuning at all. She has some idea to the puzzle. Now also, who did ye? What you know? What did you be able to now?
so for preacher I am one. Sempakani a preacher I am more. one. Yes. Last I know the Minyago. Woman in Tio. That's our next free movement. You can think one farmer will say, oh, some Manya Piper. We are in kind. Amen. Sammy, if I took a view, you're winning a wish and means. Yes. Thank you. Amen. What the buy your bonnet? Yes. Ways and means. Barbara says, Ephesians 4:15. Nemo, Mama yini no kre. Mama Yen no crack. Emfa odoso enyini e wo niam nyina mu. We are no coffee. So, We are no coffee. Mammy, that be a some way, more Moko for by and make me two more. Let me never say, Kumasi for ma. Samoko for by a bar, by an empty to cotton. I've been telling the potted at the Bayere. My friend said, talk about the hand at Tenet here. yes. And I said, glue, not the Tiafra, not the potted. Now, Bayere, no, I got toy and Tokro woman. And I would and the chair and fra and so on at the potty. A potty. Tokrono, Akata, with a cotu Yomuton. If you are not going to say, whom about Mammy, one grab a Kosoaboka. Yes. Dan Quanca home. Sa Dan Quanca home. no kwasam Janum, Sram, Dankwan, Wayne Dankwan, Yes. Siabihuru, Quadring and Coupon, Yes. and yes, Christo. Yes. Aha, And to us one. Was in the moon and the Pedrian, I am more. yeah, consist the Bernal kind. Matthew 19, Aha, verse number 17 and 2 as well. aha, Now, yes, you catch it and say, yes, catch and say, Sapaso Kong Kwemua, Sa Upa say, Kong Kwemua, I had Odo Panama, Yes. I had it Odo Pamo, so and Brano Ura and Rana, you know, and Brano. yes. That's a Upa dear, Imransam so, Mammy, a Janum, and every year, well, Pesse, well, Pesse. Kong Kwemono, Who come Cremono? Imransam so, But doing a good pass some soon, and Manassamo, Yantra beyond the Busium, and you so. Yes. And I want to ask you. Dimran so. now Oseno say, dear one, Dear Wahin, and I used to say no say, dear essay, dear Casa, and you, and you, and say our dear, and Sawa dear, and Mokrono, and Macrono, na a new young quadrans, and you young quadras, Krumu. you were Janu any, You were Janu, and Dow young Kusaw home, not do young Kosaw home. a branch and catcher and say, And a branch of catcher and say, my dear, no one so. where did you come from? Papa, and a year Pope. yo me too But do it in our soul. Now, at the end, I come with you, Now, dear Bayna, come with you. and a year to say, no And say, let's catch and say, so person with your pa, so person with your pet. Quanacoton, your winning. Hallelujah. Amen. Mamma Pacho, dear Naka, I was all your pet. Our dear Belly. A quina okrono, a brochino, and to about see a mom payama, a bell. Now one pretty down quack kahua. I got to form a control. Obi stroke what you know, Obefia, and ye. So put it down, Quanoa. When you one had to home at the boy for the Akatia. son of Abu Catcher, Yes. a hint tapiano. Tradian Ponyana, Tragedian Ponina say, see what I say, or so that is said. Yanakobian, my Bank bank, of Piano, a bank, a young Pamela, whom I Onyango saw. Power. What did it hold that day? I told you so. If you be a Pia Yasumbiano. Hallelujah. Amen. Akao. Yes. Then the Libyan Cassa say, hey, Daddy will be a Pamano. When I saw the Pamao, I have seen or catch us, oh, Pedia, So, pa, so pa. the ransom so. Could dim ransom or so. I was watching Bibi. And ransom said this so. Now, so I said here, on the Casano. So pa. This is what pa. Quanacoton, your winning. I feel, or told you when you are. Never made here for. The cotton, you're winning for my here for. Now, Ubenya at Japadia was so. Hallelujah. Amen. What how do you know? We are master. Our verse 44. John Matthew.
44. Pacho Matthew 13 verse number 44. Yes. Ejapadie ho be. Ejapadie ho be. Nokure. Aha. Osra ahia te se ejapadie bia. Dan kwa no se yentra no fie Kumase. Yes. Ade nya dan kwa no. Ye nya dan kwa no afiri ba bia tie yi. Kure. Akọ bia awurade asiesie di amaye. Amen. Ɛno na wɔka ho asɛm wɔse. Oso osra ahia te se ejapadie bia. Osra ahia no a dan kwa no timo no. Ɛsɛ ejapadie bia. Obi di asie nafuo mu. Obi di asie nafuo mu. Aha. Eno na onipa bi ko hunu ye. Ɛno na onipa bi ko hunu ye. Na okata so. Na okata so. Hey. We are laborani. Ya fa opa. Koto me. Otu aben wa no se kukuo bi wo ho. Odwene ho kakra bi. Ade bi na hyen. Say you go. No have papa no so asase ne dia no ono kura ehia no. Pa no obo no kwaro betua tua ne kakra kakra. Kure. Ade wo hunu se da bi. Ei. Ba de amadi firi me mofrase abeduru sa abre. Mabre. Sadia ye hye asase ye se me koto. Yes. Okwa na ka kire fie asase wura se asase wura na wasase kura me bra bi pese woto na wonto ah Obema se. se ashtan wasase so bra no betunya tunya 15 billion dia betunya o se 15 billion o je waje ne kese. Yes. Oni mo dapade ya no ba bi ye wono so ko se san e be buru 15 billion. Yes. Hallelujah. Amen. Na okoton de owo nyina ba me waton wo de no Obisao. akaye boni enkombre nyina waton aba wura fidi atwamu ti ya waye bi no okoton eti asase na ese yete so aye edwutwa ton no ye kade ya na yete akura ase no ye kuro ba bi na afiro se sofia mu edura fi bia ye se ye koyi sofia ebi sode ya najo Tromo etwa Sofia no. Aho mankani ba. Hey. Enye na mankani ya se. E na okwa na yeto mankani ya se ye ja kese afuo mu na kyena. Ye de ho akọfa ba na ye de nketwa na edika. Ukọ saase na etwa ma wo a kwaye no. Wo na wugina mu aye mu adwuma. Ukọ pa bi ato. Yes. Sire never to saase ba bi etie beto. Amen. Na kwaje na wa ha. Amen. Osoi. E pacho ni to aso no. Aha. Wosina ebe na onipa de ko hunu ye no. Na bra onipa hunu ye no. Okata so. Okata so. Na ehom ani die ni ntino. Wamfa patapa nkotu o. Yes. Okata so. Na ehom ani die ntino. Ye na hu ye no, hu ani die nti. Okoton ade e wo nyina. Okoto de o wo nyina. E na ode koto afuo no. Ode koto afuo. Amen. Oso ahema no. Salite. Anko no. Ehọ ne ye hwe no. E ya ha. Ahotefo sum no mu a. Ukwati ya mini ba bia benya no. Oh. Yes. Ukwati ya mini ba bia benya no. Baba. Aha. The pacho Matthew 13 verse 45. What's it? Wasi ye bio so. Osra hie te se odani bia. Aha. Wo hwe ahwene pa. O hwe pa. Na ebere ohunu ahwene ba ko. Aha. A ne boy den no. Ne boy ya den no. Okoton de wo nyina de kotoi. Okoto de o wo nyina de betoy. Ampa. Me say. Chidi no a yakamu ayeti mo no. Yes. Eye ngosra no. Amen. Engosra ni ntira. Amen. O se ne se de engosra ni kire mo no. Yes. Mo ntiram. Yes. Ha. O se ko hen, o ba ya dia yin. O do ko ba asori bi na ko ya adwuma. Sofo na ogina o ne kire o de beto anim. Na so de o de ba, o timi se onim nyansa. Ampa. O fam o low. Emuwa. Engosra ni ntira. Engosra ni ntira. Wakam, o ya dia nyam so aye dai. Wakem. Kasa makam. Makam. Ade o pa ko. So medical company for no ba mu e be wuwu keto mu no. Afa na so pese oko. Ah, e dia de wo hunu. Da e che e dia de wo hunu. Wunya hunu wi o. Ka ba ko pe. Wuduru ba bia. Ah. Awura den kai. Amen. Ewi aso mo be nya hunu mo nya wi. Yes. Ya dia de enkete. Tuto bi die. Yes. Ah. Eti se mi man point say ba ko ba bi na ba ko sikani bi fie na o mama biane. Eh, mi wura. Bra be di bia. Esika fo fie yin ntu akesi o. Ah. Eye nkorowa. Ana me boa. Also say ba ko no ja ba ko o de ko ma han. Kana mai kron fama no.
ne ba nso ni da masa kiki ade ne go yam na ko mo kire bia wonya bi ni ana me boa obetimi adi ade no afa na akwaye kokoasa didi na so fi ho bomba ye gu bibi anyo Chidie, I would be a man what you for. We are some woman. I guess I shall begin more. I have one for seven. If you say 3. If you say 3, 14. Alcohol, but are you mammy? John, woman. 3:35. The gospel according to John. Major 3 verse 35. A John Dobano. The year 5 verse 15. First John. I said, a John Dobano. I see a John Dobano. Now, the Niaman Shannon. Now, the Niaman Shannon. Yes. George Benediano. George Benediano. Oh, down, Kwan. Who are down, Kwan? Amen. Who are down, Kwan? Amen. George Benediano. Oh, down, Kwan. The mistake I am not, it will be as a money be and say. Oh, then that's someone I can, which is a seven. That's what Tonta Swagu wanu. Chinchina seven and a penny or Kodia. Okay, was hard one. Okona Waba, Ujaho, no Waba. Antichrist, I don't know. I said, Antichrist, Chinchimini Antichrist. Or did that give a chimney, you know? No, Fafa. A fan of Wafanoa. When a quick, no Waba. Well, don't quite once I love you. Why you know? I want you for sure. Are you down? You see, Nyamsum. They put tire and the down. What's the word? Yes. Because when you're my year. Okay. As my phone when more 17 verse 29. What's it? Say when you're from one, as you say, you're going from a cigar. Yes. And now you tell. And now a junior when you put in his higher day. Papa. I said, "Be as I said, the hawk at 2 billion of one of us. That's what I put in 1 year. Oh, yes, down one. Your mommy. John 3:36. The Ojo Bunny or down. Oh, down one. Not the auntie or Bano. That you won't see your bano. Hunumqua. Oh, Hunumqua. Mammy, I got Padiano Sabako, or Diano Kama. Nanquadia. Ora, on Sabakan, Nanquadia. Unya. And down on butter with you. Yes. Then you'll be a pepper, a situation of chicken and said, will be bar, come on. Hey, a good year, me turn the Nkwa year, yes, a year, me say, Aquabi, a bassi, I saw on top of the metro, a friend say, Giddy for tables, so I did some more. Yes. Yeah, I did some way, as a friend say, son, no more, young for the other. No, but come to check. Okoto, Onyanyan San Kama, Etia San Koto Barbara, ever told, table no so. And to acquire an Edivis Samano. Yes. When Yan Kama, a fat. Yes. Your auntie Obano. Your auntie Obano. Oh, Hunumqua. Oh, Hunumqua. On your good purple for than so. I would have been before him film sway. Amen. I would have been before him film sway. Amen. I would have been before him free as well. Amen. Last quotation here. Romans chapter 10 verse 1. 5
John 5. 1 John chapter 5, verse number 15. Aye, relax. Na say yenim say otie ye de yesre no ho a. Yenim say ye woni ma yesre won nchen no. Ya woni ma yesre ne nchen no. Enu nti ne yaba. Enu nti ne yaba. Papa. Ana me boa. Yes. Say ye wo ahotemfo sum no mu ne yaba ne nchen a. O se bibia mo bi sare bi mo. Enu ana me ye de. De be ma. Oni ne ye da nkwa wura. O ka tira nsam no a. O se na dan kwantre wudifu. Ana me boa. Yes. Bible say do ka no. No kwasem pa. O se na dan kwa antena owudifu. 3 verse 15. Ana boa. No kwasem. Kinka homa mi tie no fan twato. John chapter 3. Major verse number 15. O se de. Na obi oji ni die no. Obenya dan kwa. Obenya dan kwa. Enti 1 John 3 verse 15. Me pa cho wa cho say. Obi a otani nia no. Obi a otani nia. Oyowudifo. Oyowudifo. Na munim say. Na one can say wunim say. Dan kwa nza wudifo bia mu. Amen. Amen. Sasa we ba ba mu a enso me fa mre. Owudifo. The only thing to fa pen e twiro twiro no ho asem yi na die no. Wo ye wudini. Yes. Come on. Wo ye wudini. Saka nkona kama wu na oba fa pen ni no. Wo ye wudini. Ana me boa. Apo. Dan kwantena wudifo. Wo de wadwene dwene asem. Na wo di di nipa wu. Ansana sika ya de betwe nipa mre. Ana me boa. Oso ya ko bo hu ye mo. Amen. Onye ya do ye. Amen. Na de ye ntia se no me ye ntia se. Amen. Na de obepie ni mo nyamu no. Me no me ye no nyina ye nyankwa. Adom ne nti. Amen. Amen. Mo asɛm bɛn na yɛka kyerɛ asɛmpakani